NDC amanyokuo no wo mo bodwadata ewe ne mantami wo mo atenaye enimu honom no a na wei eyedwumadi anu wo mo ye efa emfiemienu anase emfiemienu bi etwam 2024 ni mu abato ye koto ye na ye de pre Ghana mampanyini ubeka ye yesi Asante mantam ha de ene esebi ye da sode kura no a na MPP amanyokuo no begina ha wo mo behu abege wo mo ehu abato no eba eyade se vote we sefata wo mo no wo mo nsa ebetumi aka na ye de eyedenie asa 2024 abato ne de enyomo da na epan na nya de hwahwa ekoba ne sa no wo mo MPP fo no omunim sa ha yo mu krom no ene amoa wo mo ena kyese etimi koye edema NDC amanyokuo no yese banfo ba enenani sode enti wo mo atena se adwene ho se nyame yadom a abato ne yentunwie afimpinu ene aduonu woche yebesan so akwakoto santene atobio enu nti na hu behia se wo mo yenhwehwemu a efata ekoba ne sa no wo mo nya o menyade na nsoso akwansidie bi hwehwehwe bi twitwi bi wo baabi a wo mo afa ne o manyina yi a wonhwe yi a se ne MPP fo ani ebrese krodom no wo besan so gye e de afiri wo mo nsam ehu meeting ena etumi ko so na nya asam kuma na unim se wo mo national chairman esidun ketia na owo krom hanom a adwumadie bi na ede ne baaye ena no da adwumadie na ye nnura no wono eneti na adwamu a kasa bia wode atu dwa yentie bi emra unin se minister nya ba akofo na edi o DC nya ba akofo na edi enti so obi di ne de ne na ye transfer acha ono be free ho ama foforo so aba ebi afoforo ebeba no na ye wo na ya anya no sa na e ka se animu ya se ye nyina obi anya bi na enye possible se obi abenya bia ye beba ni se ye begu aban no ye gu aban no na omo san de akotra opposition enye ba umia na Canada Japan eno oba be fa wa be DC ana se minister o ye be say akotra ba bia na ye wa Ghana for kofa ye bae no nti ye be sremo ye nsam na ye de toto abonten no ye hwe no yi MPP for adwuma wo mu nim ye pa eye ehuro na wo behuru nipa bia wo behuru mokura achen babi se ha no wo mu nim se wo mu stronghold mo bo wo mu yam etu osiawa aja esi school fee di no kwa ya ma o 87 me bo aya ka jira mo ana na mo baka eti bra ubre nyina wawie ni sakre dada no ana fro no wonpotam ha no a uwi ni ye ko soro ba fo mu nyina no nye sakre dada no ana oteso obwa eti se oba kwa awade na ni kunu abo na kohoma no de akwa kire na damfo a onu ni kunu se makwa homa no o mame 1000 pe na 1000 we na oteho me anka meja da anso aboa da ho beja ya kwotena fie ho kire nti wabusuafo beka se ene ye kopa chew no obekọ akobo purumu no nipa obepie eye wadamfo no a woka kire o se 1000 no nye no obekọ no abehye ho enti afutuo enu ode ma NDC fosa mode de monya no monkama no ntumu ntena ho ada na momfa ntoto otoma no enkasa kasa MPP 40 we wo mo chi o mani se yase de mo hwetuwam mo jeja mo ho na kwa beda mo ho sesi apa wo meba behye ho nti ye kura wo no no wo bo ho ban emprenu so no wo di tudwa se ebre na wo mo ewo opposition wo bitia ba mu ye adwuma no mo ankasa mo kasa ho se ni ministers wo no wo mo ye adwuma edoso ena mo ko benkuro mu se mo de ne de mo ba mo beti so akwa aduosia enti se na aduosia no ye adwuma na kire se enyu obia na party no tumi ama ni position enti no mo anya bie no mo de Akoma pa no odo etai wo mo nya bie no achi sanse we no eya memu okro na ere o mu buo yakoko na yakodi nkunim akase ye chiche emu adodode ebra ye campaign no na obi bia nim
say anya hwe kura menya DC anya hwe kura menya minister anya hwe kura menya school feeding de beba wadwe mu bia no na odi aya obotai na ugina so now the year campaign na busuafo no kura da mu ne ewo mu ne say President Mahama okosuru ba from kura no ekoye possible say obenya appointments e di am party ma mo fata appointments ni nyina enye possible pepa cho say odin susu ye ba say MPP for minister for e do so do no ye ni mu nyina na ka kire say oba on tesu na enko system wa ka bit afro abaja ni are ye ni mu nyina na ka Samoka 1,000 and go winning, go benya minister 4,000, Kabebro, be a benya view. Ada na mwanka, munim sa ukano 1,000, and kunindie no aba. More munim say sister no, and I didn't kunindie no beba. Now I was a woman say, Obiaka sister no, now on no in the world free mu say, maybe the free more now 59. So no, or you no BBI, and don't teach sister no. Yakai no enwa necessary wodi adwuma eno wodi aye adwuma appointment do na aka no nyina yakase yabete so eno ono so wodi nokure ami atiti ni nyina so enti de yabedru says here no temporary no MPP for no kra esre yen say outside gentility home cry yeji abodi wa abonte so say NDC eni mamamu nsa no enso bia gino ho deputy minister ye kamenya bia kan yo enso enti de wanya no ye de ba for ye say ebema amamu no anya dimpa wey a national chairman edema NDC amanyokuo no Owura Johnson esiedu enketia ba edu baby nso a edidija enimu na ne nam